Obi a yɛwo no adwoada biara wɔde ne tiri a ɛyɛ efiri awoyɛ ɛne baayɛ. Adwoadafo ɔmo bu ɛntaa mfu. Na mmom ne bu kofu no ɛwɔ badwam a ɔyɛ n'adeɛ te sɛ bɔdamfo sɛbe obi a yɛwo no dwoada so ɔyɛ bɛrima deɛ a adeɛ bi a ne bɛka no ɔsɛ ohunu sɛ ne yere ɔbɛnim mu bi. Adwoada ni sa asɛm ɛma n'akyi a ɔno nso ma ne deɛ ni a obi a yɛwo no dwoada ɔno yɛ adeɛ wɔ electronics mu paa. Sa adeɛ bi ho kɔ atwee ɛho yɛ den na wopɛ bi a ɛyɛ ataa bi sɛ obi a wɔde adwoa anaasɛ wɔde kwadwo. Wonim sɛ adwoadafoɔ pɛpɛɛ kakra. Ɔmo pɛpɛɛ kakra. Ɔmo nyi sika basabasa. Abusua yɛda ɔdomankoma ase. Wɔde yɛn kwakye yɛn nɛ yɛsan ahyia biom. Oheneyere Adwoa Aprebi ɛne medin. Ɛnɛmpani ɛsan ahyia biom. Yɛba besua deɛ. Yɛgusua ɛwɔ ɛnna a yɛwo yɛn. Sɛ yɛ dwoada, sɛ yɛ benada, sɛ yɛ deɛ he. Na no yɛhwɛ kwasiada deɛ. Ɛnɛ yɛhwɛ adwoadafoɔ. Maka kyerɛw sɛ edin wanya kora na nyɛ mmiɛnsa. Ane. Esua kora na kyerɛ sɛ wɔsɛ yɛ mmienu. Ɛne nti sɛ yɛwo obi dwoada a bɛrima ɛyɛ Kwadwo. Kwadwo mmrane ɛne sɛn. Kwadwo mmrane ɛne sikani anaasɛ ɔdefoɔ. Ɛna ne mmrane ɛne Kwadwo okoto. Yɛka no okoto nanso asɛm no yɛ ɔkontɔ. Na kasarɔfa so nti adane okoto. Ɔbaa ɛde adwoa. Adwoa sikani anaasɛ ɔdefoɔ. Ɛna ne mmrane ɛyɛ adwoa bɛwia. Bɛwia. Yɛnhyɛ ne nso ɛwɔ hɔ. Obi de dwoada a yɛwo obi dwoada a ɛde adeɛ na ɔdomankoma de adua ne mu a ɛma ne ɛda nso. Obi a yɛwo no adwoada biara wɔde ne tiri a ɛyɛ efiri awoyɛ ɛne baayɛ. Ne good luck no yɛwo no na ekita ne deda. Ɛne nti dwoada ni biara sɛ wɔ ɔbaa sɛ wɔ bɛrima. Adeɛ bi ɔde ne nsa besom no wɔnkyɛ na wɔde yie. Dwoada ni pɛ dwumayɛ ane. Ebia na dwumayɛ no ɔno deɛ adwumaden wɔ nsam. Meka sɛ wɔtɔn momone. Obi a yɛwo no da foforɔ nso tɔn momone. Nanso dwoada ni na wɔtɔn momone ne bɛdi yie ntam. Ɛkyɛn ne nua na a yɛwo no ɛda foforɔ. Wɔnom adwumaden nti yɛka sɛ wɔnom enim sika pɛ. Kwan a yɛfa so pɛ sika adwoadafoɔ nim. Na ɔpɛ sika no nso a wɔmmerɛ ɛna wɔnom anya bi. Adeɛ baako ɛwɔ adwoadafoɔ ho a ɛnyɛ. Amemfa ɛnu mfam. Adwoadafoɔ ɔmo bu ɛntaa mfu. Na mmom ne bu kofu no ɛwɔ badwam a ɔyɛ n'adeɛ te sɛ bɔdamfo sɛbe. Na kyerɛ sɛ ɔno ne bufu a wɔturi ɛsen obiara. Nanso ne bo no ɛkyɛre ansa na afu. Ma memra adwoadafoɔ yɛ a wɔnom ɛde wɔn tiri a ɛyɛ no efira wɔyɛ baayɛ no. Ɛne nti sɛ dwoada ni sɛ yɛ ɔbaa sɛ yɛ bɛrima ɔware a wɔde ne good luck no ne tiri na ɛyɛ no ɔde sae ne yere anaasɛ ne kunu. Adwumaden no a wɔpɛ ne nti yɛ adwuma bi a ɔde ne nsa besom ɛnkyɛ na wɔde yie ne nti ɛma ne ho kani no nso ɛde yie bi. Wonim adeɛ baako a wɔ dwoadafoɔ ho. Adeɛ a wɔmpɛ yɛ sisie. Sɛ wobɛsisi dwoada ni no afa ho adie. Ti sɛ ɔwɔ adwuma mu na wosisi no a ɔbɛka si w'anim panyin. Ɔmfa ho. Sɛ wɔ panin, sɛ wɔ akwatia, sɛ wɔ so wareɛ, ɔbɛka de akyerɛ wo. Ɔmpɛ sisie nti ɔno nso nsisi obi. Ɔpɛ ne biribiara na kwan so, na kwan so, na kwan so. Ɛmfa ho ɛne adwoada ni bɛrima a wɔware no. Ne yere fa no ne mu. Ɔde ne ho nyinaa ma ne yere. Bɛrima a yɛwo no dwoada so ɔware a. Kyerɛ sɛ ebia na ne yɔnko brɛboɔ bi kora ne ɛbɛka asumsɛm. Ɔsɛ yɛ deɛ ɔkɔ a ɛmmɔ yere amaneɛ. Ɛne ɔka kyerɛ ne sɛ wɔkɔ a wɔnka ɛnkyerɛ ne yere. Saa na Nyame de yɛ adwoadafoɔ. Asɛm biara ni hɔ a ɔnka nkyerɛ ne yere. Nti adwoadafoɔ mmarima anaasɛ obi a yɛwo no dwoada so ɔyɛ bɛrima deɛ a adeɛ bi a ne bɛka no ɔsɛ ohunu sɛ ne yere ɔbɛnim mu bi. Afei ɛma yɛwo wɔn mo dwoada. Ɔmo ɛntae ni yie ɛwɔ awareɛ mu. Wonim ade koro nti a adwoadafoɔ ma ɛmfa wɔn mo haw ɛnto wɔn mo kunu no nso.
Utimu se ne ho kyere no wo hia mmoa. Eso won kan kyere ne kunu. Onim se wo ha na dwene. Ene nti bɛrima no sɛbe wankɔyɛ nyansani nimdini bi a ɔno abɛfiri n'adwene mu ne nipa mu aboa a ɔbɛka sɛ o sɛ ɔno kora wɔmmisa me deɛ ɔnhia hwee na nso ɔho kyerɛw adwoadafoɔ ma wɔnom suban bi ɛno no ɛno ɛnkɔda wonim sɛ nipa bi adwen sɛ adwoadafoɔ ɛyɛ dwee ane obi a ɛwɔ ne dwoada ebi anka abɛhu sɛ o adwuma wei deɛ nipa nyinaa ɛyɛ adeɛ wei nipa nyinaa ɛyɛ ɔbɛha na adwoada ni ɔte hɔ no mo firi sɛ yɛnka sɛ wɔnkɔyɛ adwoada ni sɛ asɛm ɛmaa n'akyi a ɔno nso ma ne deɛ ni a agye sɛ waka sɛ yɛ ɛne deɛ saa wode hyɛ ne nsa a wɔbɛyɛ ne sɛ muhuu ama ani agye na ade korɔ no nso wɔka sɛ wɔsom no wayɛ nso a wɔabɛbɔ nsɛm ama no na deɛ wɔmfa nhyɛ ne nsa a ɛda ne nkyɛn koraa a wɔmpɛ mfiri saa na adwoadafoɔ suban ɛteɛ wonim sɛ yɛka sɛ biribi ɛyɛ electronics afeefie yɛfeefie ade a obi a yɛwɔ ne dwoada wɔnom yɛ adeɛ wɔ electronics mu paa wɔnom pa fekyere dodo sɛ meka sɛ na nade asɛe na wɔsɛ mafa to atwene obi a yɛwɔ ne dwoada baabi wɔbɛfekyere no a kɔpem sɛ ɛbɛsan ayɛ yie ɛne ɛwɔ yusu no na wɔtwe koraa ɛnha no na mmom sɛ wɔsɛ yɛsɛ yɛ na wapagya akɔto atwene deɛ ebi nsi wɔ dwoada ni abrabɔ mu adwoadafoɔ koraa deɛ paa sɛ wɔde adeɛ sie frenkyem awurade enti sɛ adeɛ bi ho kɔ atwee ɛho yɛ den na wopɛ bi a ɛyɛ ataa bi sɛ obi a wɔde adwoa anaasɛ wɔde kwadwo bonso obɛnya bi ama wo kyerɛ sɛ yɛde nneɛma sie sɛ frenkyem ama abiri biara no na obi ɛɛpɛ sɛ ɔbɛbisa no biribi adwoadafoɔ di dwuma a awurade ɛnika enti bo sɛ nkurɔfoɔ pere sɛ wɔn bɛnya adekode a saa adwoada ni no ɔyɛ no ebi ɛne nyinaa ɛyɛ ade a ɔde mankoma ɛde akyɛ adwoadafoɔ wonim sɛ adwoadafoɔ ɛpɛpɛɛ kakra wɔn ɛpɛpɛɛ kakra wɔn nyi sika basabasa nanso wɔn nyi sika basabasa na wɔpɛpɛɛ kakra no wɔn mpɛ nkwanfo aduane ɛnyɛ dɛ adwoada ni ɔboa wɔnni da ɔpɛ deɛ ɛyɛ kamaa ɛna ɛno da nkyɛn a sɛ ahosiesie dwoada ni life bɔ ɔmfa nyɛ hwee sɛ wɔkɔ dwumadie bi anaa wɔsiesie ne ho apie ɛmo adwene nyɛ sɛ ɔbɛyɛ bia kɛkɛ ɛde abɛsene na adeɛ baako wɔ dwoadafoɔ ho ɔdoma nkoma tae ɛda nneɛma di ɛkyerɛ wɔn mo ebi ne sɛn ebi ɔno obi wɔ adwuma mu ɔne ne kɔba na ɔtwitwa wo nantini ɔyɛ wadeɛ bi but wonnim nyankopɔn tae da n'adi kyerɛ mo ebi tumi fa da yɛso mu ebi tumi koraa yɛ anisuade hunu ɛne nti sɛ dwoadafoɔ kɔ adwuma a wɔn mu kɔwura adwuma mu hɔ a wɔn ntaa nyɛ dede firi sɛ wɔn mu wura adwuma no mu no nyame tumi da wo bi adi kyerɛ sɛ ebi asemɛsi anaa wɔ bɛnten ebi a wɔsɔre tia wo nti dwoadafoɔ deɛ sɛ wobɛdi wɔn mu bɔne no hwɛ deɛ mpo nyankoropɔn ɔbɛpa wo ho ntoma ɛde akyerɛ dwoadafoɔ wonim sɛ yɛwɔ obi adwoada a n'adwene mu dɔ paa wɔnim nyansa ɛno nti mmarima bi ɛpere hwehwɛ sɛ ɔbɛware ɔbaa a yɛwɔ no dwoada mmaa bi nso ɛpere sɛ wɔnom ɛbɛnya bɛrima a yɛwɔ no dwoada wɔnom nyansaa wɔnom nimdeɛ a wɔnom ɛde ɛboa nti ɛma nipa ɛpɛ wɔnom asɛm sɛ wɔn ne wɔnom ɛbɛnanteɛ mepaakyɛw adeɛ baako a ɛwɔ dwoadafoɔ ho biom ɛne sɛ wɔnom ehunu adeɛ ɛkɔ akyire ebi a wɔne no ɛnɛteɛ wɔne no ɛwɔ hɔ wɔhyɛ biribi asɛ wɔtumi hunu sɛ ɛbɛwie wo yie anaasɛ ɛnwie wo yie enti sɛ adwoada ne kura ne nenam ɔpɛ wasɛm a wohyɛ ase a otumi ma hunu sɛ adeɛ a woyɛ ɛnkɔwie yie nti ɛbɛtumi agyae adeɛ a woyɛ ɛbɛyɛ yie ɛne nti yere ho yɛ twɛ deɛ mpo nyankoropɔn adom wɔn saa ɛnhunumu no adeɛ baako bi wɔ dwoadafoɔ so wonim sɛ ne yɔnko ne wo na wɔne wo nam na ɔyɛ adeɛ na ɔtuu fo sɛ gyae na de ɔhaw bɛbrɛ wo na sɛ wantie a
Mompa yes, or how emra. She said, a bar, oh, few would die. She saw catch rail and a winty. Nemum, so one cassa or how the moon. We get to sampa or two for one tea, what from mad the chopper any deep beam a money dear. Oba benwo na fe emmoa obetimi di aboa wo no wo de aboa wo adwoadafo esu ene wonom eban anamo me pa cha wo adwoadafo ma enye be ma bi akeke wo ene wo mo ware no ene nti eya na wonom awode eche kakra eka echi no enye bibia nti a adwoadafo pe wonom niema pepepe enti ya na wonom pese wo mo to wonom boase aboa wo mo ho adwene mu akoma mu ene enyini mu na honam mu nso wono mo boa wono mo ho ehunu se wono ma ho boa so akwankoro ansa na wono makɔware ene nti eya na ema wono ma wade ka echi kakra wonim ye man so ye wumu awade ka echi ane ye hye wo mom ana wade o ene nti eba saa na ebia ena anase eja ana onua wopre mo ho ekɔfa wo bi de be hye ne mene se chinchina wonware no a saa wade no wotwe wo mu ne betene ye pɛ obegu kopem se ono ankasa besan akonechi akɔboa ne ho na wayi de wo pɛ no waware saa wade no nso be mu a afebɔ age owuo ene tete wonom entem saa na wonom mema nso te ene nti wonom mema nso to wonom bo ase ehwehwem wonom ayi de wonom pɛ odofo eda adwoada eye odwo eda ene nti obi a ye wo no dwoada no saa edin no esae no wono mo dwo nti tete no ye beje awade a na ye je ne dwoada ye ye ayie yawda ewie na ni fia da ye wie a eye na nananom ne mpanimfo pese dwo eda ena wono mbu nkwanta so de be ye bibia be ye dwo ene asumdue kwanso nti eka kire wo se edin adwo eda eye dwoada no esai emma aye wo wonom ewumu wo de dwoada na wahunu wo mra wo ya na wahunu kwan abefa so asiesie na wahunu de odomankoma so de ache wo a entena se emubu muso mfa nsa nhye wo damri fam se adwoadafo di yie nti da bi adwoadafo a wonom ehia wo mo wa asase so wo mo no so adwoadafo ya defo pa na emmom wonom adwumaden ena wo ma wonom ya defo enti se wa ma wo ho so na adon sa hye wo damri fam a ubedi hia efise hiafo wo nanso omo enoso sa wo de dwoada ye wo dwoada se ye wo benada anasa enna no mu die he bomode ekoso ahwe empani ahye dwumadie ye de nane nyina bebrew ewia ye de abusua a wo firi mo no nso wono mu sinu wono mu ban nyina beba ewia kane mienu bom na sese na bisa ho se sa su ne ban ebi da adi wo mu ebi da adidi a mra wo ye wo mu no san na metimi akorakora no ama no aba be ye yidi e de ama me ade mom be boa wo hunu se de be ba obra e de afa abusia be da wase e no bre e won pani ahye dwumadi ese Oheneyere Adwoa Aprebi nie ensanhia daachi na yenhia akrada ene de aka eka me da mu nyina se e ma mo ni hwa ejimi etwini